Me din de Isaiah Kwadwo Ampong, wobɛtumi afrɛ me The Great Ampong. Mprempren, wo ne me nka mo ni yɛnhwɛ Too Much G8. Too Much G8, mo yɛ too much, na me nso meyɛ I'm fire. Abusuafoɔ me ma obi biara akɔ aba de ba to ma GH ɛyɛ mo nua baa mo somfoɔ Mercy Kaw ɛna me de nsɛm mu adekyere ne ɔman yi mu ɛba abɛso mo anɔpa yi deɛ yɛsɔre yɛ a yɛante asɛmpa awerɛhosɛm a ɛsi ne sɛ ɛyɛ yɛ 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 second lady Mrs Samira Bawumia ɛna ɛkɔba sɛ ɔkɔ campaign na ne convoy de no ɔmo akɔ akɔnya accident na ɛyɛ kasa yi nkurɔfoɔ three a na wɔn ka ho no three critically no asɛ ɔmo wɔ danger mu, ɛna nkurɔfoɔ seven nso they were injury, na ayɛ sɛ wɔn deɛ ne deɛ ɛyɛ kakra sen nipa three no. Na ɛyɛ saa campaign a na ɔmo kɔ na Roman father bi nso ka ho a ɔno ɛkasa yi ɔda admission. Na yɛn nyinaa yɛnim sɛ akɔ akɔyɛ election year, ɛna sɛ election year no few days na kyerɛ sɛ yɛde ahyehyɛ so, na ɛno ama ɛyɛ two parties, NDC ne NPP no, obia ani abere kɔɔ ɛrebɔ ne ho mmɔden sɛ ne dwumadi a wadi anaa ne dwumadi a wadi bi pɛn wɔbɛka ho asɛm akyerɛ, na kyerɛ sɛ ntimamufoɔ no nso decide ɛwɔ ɛyɛ the way a wɔbɛto wɔn aba. Na ɛno anammɔ ɛna wɔretu a akɔfa accident yi ɛde aba. Na ɛyɛ beaeɛ a accident no esiiɛ ɛyɛ Ɔfo Ase Kɔkɔbɛn a kyerɛ sɛ ɛbɛn ɛyɛ Bekwai Municipality of the Ashanti Region, na ɛwɔ ɛna kyerɛ sɛ awerɛwosɛm yi ɛkɔsiiɛ. Na wo a wohwɛ ɛyɛ mmerɛ yi mu a yɛn nyinaa yɛde mpaebɔ ɛta akyire sɛ election yi ɛnyɛ peaceful, na ɔhene nso kyerɛ sɛ Nyame na esi hene, ɛbɛyɛ a nea Onyame pɛ mu no ɔpɛ sɛ odi president no, ɔno na Nyame ɛmfa no bɛsi akonnwa so ɛmfa ɛma yɛn. Na ne nyinaa mu no, yɛn nyinaa yɛnim sɛ this year de awerɛhosɛm de esi ankasa. Ɛnyɛ accident a coronavirus, ɛnyɛ coronavirus a ɛyɛ egya ɛna atɔ market bi a ɛɛhye, kyerɛ sɛ ɔyɛ ɔsɔfo a wɔɔko ɛyɛ ne yere. Kyerɛ sɛ awerɛhosɛm deɛ bebree esi a yɛn nyinaa yɛn mpaebɔ ne sɛ ɛto ntwa. Nanso dɛm a yɛrebɔ mpaeɛ no, dɛm a kyerɛ sɛ nsɛmbɔne ne kyerɛ sɛ awerɛhosɛm esisi, na no ama dodoɔ no akyerɛ wɔn adwene sɛ ɛwɔ deɛ ɛnyɛ wɔn nwanwa koraa. Accident yi a esi yi deɛ, bibi wɔ mu. Akɔyɛ election year, ɛna ɛyɛ dan a anamɔ a wɔtu ɛyɛ anamɔ pa sɛ ɔkɔka ne dwuma pa akyerɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a aba no bɛsɛ akɔ ama yɛ His Excellence Nana Addo Dankwa a wɔte akonnwa so no. Ebi yɛ against, ebi ɛmpɛ, nti saa anamɔ no a wɔretu no deɛ, ɛyɛ dan a nhyehyɛeɛ bɔne deɛ ɛbɛkɔ so ama wɔn sɛ ɛnea wɔn nya accident na wɔn wu koraa na toboe toboe ne campaign bebrebe a ɛkɔ so no ɛto ntwa. Nti ebi mu deɛ, wɔn nso wɔn nyɛ surprise, nanso ne nyinaa akyi wɔn de wɔn mpa yɛ tae wɔn akyi paa. Ɛnyɛ adeɛ a Nana Addo bɛwu, ɛna ɛnyɛ adeɛ nso a ne ho nipa bi nso ɛbɛwu. Nti saa nhyehyɛeɛ wei nyinaa esi a, bɔne paa a wɔpɛ sɛ esi ne deɛ, saa bɔne ne deɛ ɛnyɛ adeɛ ebesi da. Na wɔn susu sɛ wɔn susu owuo ma ɛyɛ Mrs Samira Bawumia, nanso Nyame eyi n'efirim na nkurɔfoɔ bebree ɛrehyɛ wɔn speedy recovery. Na ebi mu nso adwenkyerɛ ne sɛ ɛbɛyɛ dɛn moabɔ Ghana po, moatwa Ghanafoɔ akyerɛ daa ne daa nea mobɛka no, mo dress na mo dressing deɛ ɛsɛ w'ani na mo de abɛgyina na mo deceive grassroot no. Nti ɔmo deɛ ɔmo si accident yi deɛ, anka bɔne bi si ya na kyerɛ sɛ Nyame ɛna etua ɛyɛ yɛ Mrs Samira so ka. Na ebi nso ka kyerɛ ɔmo sɛ dɛbi, mɛ nkasa, ntumi nkasa ɛnka sɛ Nyame na etu obi so ka ne owuo. Nyame yɛ mmɔborɔhufoɔ, wɔde bɔne ɛkyɛ, nti amanfoɔ ngyae nea ɔmo ka. Na etiefoɔ ne ahwɛfoɔ, mo deɛ mo ma yɛn show sɛnea nkurɔfoɔ si ka ɔmo nsɛm saa na ɛte anaa akɔyɛ election year na owuo ne accident no esisi because nkurɔfoɔ bi pɛ power, ɛna nkurɔfoɔ bi hyehyɛ aseɛ, ɛna nkurɔfoɔ bi nam aseɛ, ɛna ɔmo susu bɔne ma ɛyɛ nipa bebree ne mpanimfoɔ no anaa anaasɛ ɛyɛ nkurɔfoɔ na ɔmo exaggerate anaa nkurɔfoɔ na kyerɛ sɛ wɔka wɔn nsɛm egu kɛkɛ? Na ne nyinaa mu no, ebi gye di sɛ obiara wɔ adwenkyerɛ. Ɛɛ adwenkyerɛ bi a obi biara wɔ na ɔde n'adwenkyerɛ ato yɛ comment section hɔ de ama yɛn. Na before a me yɛ yɛde mede m'ano besi no, ɛɛ ɛyɛ awerɛhosɛm yi a esi yi, wogye di sɛ dɛn na ɛmaa no kɔɔ so? Ɛyɛ maintenance na ankɔ so? Anaasɛ ɛyɛ driver no na akɔyɛ sɛ ɛɛ election year nti no, ɛɛ campaign campaign no, wabrɛ ɛna ontumi ngye n'ahome na kyerɛ sɛ ɛmaa wɔde accident wakɔ akɔnya accident? Anaasɛ ɛyɛ yɛn kwan a kyerɛ sɛ yɛnyɛ no yie ne daa ne daa yɛ yɛ yɛbu yɛn ani gu so anaa over speeding anaasɛ ɛ overloading anaa dɛn koraa dodoɔ no ara nte aseɛ sɛ dɛn na ɛma accident no ɛsi ebi nso akɔ akɔto yɛ second lady no na wɔn resusu sɛ sɛnea ɛsi teɛ biara campaign kɔ so alright but drivers no sɛ moabrɛ a ɛɛ ma mo mo madam no anaa mo bosses no ka sɛ montua momma wɔn hu sɛ moabrɛ moyɛ nnipa Off bi a ne yɛde ama no wa rest sɛnea ɛbɛyɛ a akyire koraa wonkɔ nkɔto no nkyene anaa wonkɔ hwie wɔn ngu sɛnea ɛsi yi na sɛnea ɛsi teɛ biara biribi si a ne afa mu afutuo eh, drivers a moaba ɛne passengers ne nyinaa mu yɛn mpanimfoɔ no nyɛ asɛ sɛ wohu sɛ ɛyɛ yɛ ya yɛ normal trɔtrɔ yi nso ne overs ne wei na ɛno nso accident involve in accident enti yɛntu yɛ yɛn ho fo na maintenance bi a yɛnyɛ Na sɛ wokɔ nso over speeding ne overloading na ɛsɛ yɛhwɛ na yɛgyae sɛdeɛ ɛbɛyɛ a da biara Ghana ɛnyɛ awerɛhosɛm na yɛbɛte na mmom nsɛm a ɛde mpuntuo ba, nsɛm a ɛkyekye werɛ, nsɛm a ɛkyerɛ sɛ ɔman no ɛrekɔ yɛn anim ɛno na yɛbɛte. Mede mo bɛsi ha sɛdeɛ medii kan ɛkaa me nsɛm na w'adwenkyerɛ nso wobɛhia na woagya w'adwenkyerɛ de ato yɛn comment section hɔ de ama yɛn. Wo nsubscribe yɛn nso a bɔ wo mmɔden na subscribe sɛdeɛ ɛbɛyɛ a too much afidie kɛseɛ dwumadie bi a yɛde bɛto mu Wo nso wo nsa bɛka bi na mede m'ano bɛsi korakorakora. Yɛwɔ ndwumakuo a wɔsɔ yɛn ase, Mama Juliet Ventures, ɛba ne kitchen equipment, wopɛ sɛ ɔbaa kitchen yɛ fɛ na wowura wopɛ na wapue deɛ a, bɔ mmɔden afa Mama Juliet number na frɛ no. Na afei ɔno nso ɔyɛ delivery 24/7. Afei Lomas nso abɛpue mu, wɔma loan within 24 hours. Nea ɛhia ne sɛ ɔyɛ government worker na wowɔ affordability, wɔn rate deɛ ɛda fam sei bɔkɔɔ. Fa Lomaster number na ɔbɛboa ma woanya wo urgent money for wo urgent project. Aha na mo nua baa Mercy kaa mede mo besi da sɛ nɛ yɛbɛsan ahyia makra mo. Fiti ani ase sɛ ne din ɛne yɛfrɛ no sɛ mekaneke saa na prophet kum kyaakya masesa me youtube no baabi a mehwɛ biara ma change afiri hɔ ɛna maba too much gh hwɛ na prophet kum kyaakya me nso mehwɛ.